share video. Never say, Nahima, also Abama, Unyabema, Aquaba. A brand Nahima Chana, no bush a penny get tree. Oh, Abema, Nimia, Nimpon. Bush a penny corona, and this year a memory get tree. Omovia and mana at was. A man any kind, a man at was. Now, I was one so my baby tree. Kitty, and you was saying now, my tree was so. You, Nanam Asante Kitty, what trade? Almost the one when you move a teaching was my Mayura power. Trade Kitty to Asante Kitty, Mayura power. Sabi, you really say you, and I don't mean Ama Yura a pabe. Then ye, a mamma and money of pass, and then sing chair in Asia Hanno, and bet was so. And ye young one you did away. Yura, now go from Pont Abbey, Asante Dohine. On a sabri, what's I do me? Not a net in tea, and Anabako or said in Munyama in Acacia. And your non qua or didn't near Yura, I took a course or in the magic before him. One Yura. Yura, Pagune, India, and Group. We are very few or more as well as we are. Yura and Pagune, and Yura, the magic before him. And a sabby, you no more idea, say, I don't move this air to me. Yura na Trampona, oh ha. Nam Prango, a year, Pancrono. Ona nana also with the queen or a year Atene Crampen Fiku Chassis Emma or no Omona Sabri, no Moody by Sabri, yet the Duadiano SSSWR. Naturally, in Jackasamunama, or trust. Sabi, you really say you, and I don't mean Ama Yura a pabe. Then ye, a mamma and money of pass, and then sing chair in Asia Hanno, and bet was so. And ye young one you did away. Yura, now go from Pont Abbey, Asante Dohine. On a sabri, what's I do me? Not a net in tea, and Anabako or said in Munyama in Acacia. And your non qua or didn't near Yura, I took a course or in the magic before him. One Yura. Yura, Pagune, India, and Group. We are very few or more as well as we are. Yura and Pagune, and Yura, the magic before him. And a sabby, you no more idea, say, I don't move this air to me. You run a Trampona, oh ha. Nam Prango, a year, Pancrono. Ona, Nana, also with the queen, or a year Atene Crampen Fiku Chassis Emma or no. Omona Sabri, no Moody by Sabri, yet the Duadiano SSSWR. Naturally, in Jackasamunama, or trust. Yura, Madame Roman. Government Paya, Matumen Safre, Sia, on this branch here, ever since I am on Matumen Safre.
miru ama me kwae abusua mo beta mo de hye brante achi ihia mo odwem ha ni abusua panyini abusua panyini ene na abusua Pahantuma. Jamaica. Masang wadama, iwa kasi. Masang wadama, iwa kasi yang pada si Banten namanya. Di napa? Muda sebelanjang dah busian ya pak. Di Banten dah busiannya ni dua macam kan. Mulia no se mungkin jadi mah siapa ni? Kono jina. yo miru adawrama miru adawrama o ma me kwae ma me to me safre abusua panyin ene de hye brante ene ade hye ma ne mema o ma be dudwem adawrama abusua panyin we Busian jamu apa? Busian dia wajib kena apa? Aku ini modos. miru adawrama ana mesre na me busa abusua panyin na ntese Yo. Now don't hear chairman wada me bro. This way nyado, this way su. This way kon. This way me. Wada me bro, isi so enam tumi wura. Ada me bro. Se awie de. Uhu abusua e wo hanom a, enye bone. Enche pi, na chairman. E me aso te se. Ye wura. E pe so hye abusua eni bonyam. Ampa abusua. Ye bo pin chairman e be busai. Amamare ni amane fa so. Ye se fata bia chairman kire e me fa so. E ma ye de ye wo fa se no kusia patam. Ene brene du. Abusua ye ba, ye ba ba sere nsuaye e dia ma. Ye de hye. Oda ma ye ba ya ye na ntisia. miru adawrama e ya abusua panyin se emre kakra ni omo de adesrede betu woni se onana omo sre na wabo akonya ama no be ya bitimi asomsum pa enam so e ma o ka se waje atum enti o ma kwae ma nana no yede netina apatem ene na emre na so rura adawrama abusua ade hye ma ne mema e de hye brante abas omo besre na ma kwae ya bibi achiro na abusua panyin ne na abusua ade hye ma ne mema e ba ya adawrama mo na ntese no mayunhu de hye brante a mo besre insaya man ene ni di Wura chan wada me bro. This way nyado. Me de hye brante na me de ne ba na be se bibia kire, ya be se nsuaye ama no. Wada ma. Onye. Manyina wa. yo abrante udin Oto problem bon chairman wada me bro me de am choose. miru adawrama de hye brante na se ye frɛ no ne din de Kwame Twumasi Edi on the baby dia befro. idin a obesre na de di akonya no so e de sɛ Oto problem bon chairman wada ma na argument for. miru adawrama
Onana se so man kwaya was bibi kire wo a ekia was the or the afternoon so ne agiman for wama kwai wama kwai wie dia na nana abeka ho nana agiman for adawro nam se se wama kwai adawro agiman for obesere na o mo mo nche ni o fa no matrasa akari pa be mi lo pe o mo je nchi abusi apanyini ene tao ona na nchi e na o mo aka no ya oba stress in so ye ama yiti yura ohun anti ende obud bema wono ebesrew isonya di beni bia wore patana ba bi ayo mo so fahine wore basu yura e wa hifie ha na ta ko peno yo huji bibi wo mu so botumi aboa no enti ende wo fa mo ne busunya de wa ba ha ye tu ni hwe wo hu ni fa wore de ba pa e mo nu wasi se na zape ebi dia de ne bia obe ahomaso bi ama yura sa gine tumi to bone ni die sumpa na edi ma wei to de wa hunu munti won su man kan fa zadi benu ma to ba to aso asimu kina se ma kwa ni se ma kwa ma ya obi simu kina yi aye bre wata ba ha e kuma je so ji aye on se tin na so wi di ni dia emre papa nyo se le yura de se wono ene odu ba bia be kan so chinye na we ene odu de wa mo ahun se de ase bibi nyo de be kan ansa we guguti guguti de chan yase e so da me yura nu wase de brada so ba banti we di bi man no o wato baba so so sumpa to ma yura we di no pressure no no we for fi bra so da no mo bokru me ya de twemi so that you ready on by when you no pray so you are be boa o bi bia yimu you are adama so say man see this no that's him o se mbodi awu modi o se modi ma kana man na chambe da bonkum yura ne se branje na se ka kra yura ana mo awon ni ya me hu se wadaji ti ye yura chi be bia kuma se an ki be bia e ma ne nyesa se bia na akunya ni nti na udi yura chi sa yura wa he ena imedi a wudi ni ana mo amutu o se onu a ne na na nyonyam enti wo be e nyina no be kambo ni apeko ni tichire oni tichire ni hia ni go no kuntu ni ase ahini na ye ji boys ni ni nyina na se pro be peja na ni nyonyam aba ani ti na ye nyina ya be shi ibrasi a ye be sunu nka bon wo be bibi e yewre kuku bi anu asofa na ekoso toyi ene de epija mo mbra ni ni nso de di ya nso ni mo yewre da ko mu koso wo be ni ma be ena bia wo be kan na butu ana mo ko ha we re ni e nyina be kan so nya daje e wo bi bet ni nyina ni paba ne som no ani na ko kwa boy ese som ni so esre ma yewra ama o kan na was bi bia chere wo me di en ni ni kan mo ni so yewra e ka na to for ese yewra nsi you want to o ti bi say yewra
Therefore, now you're and also What do you think? If you have to do your barber soon, and when you want an idea, show me. There's no book and no Korea. Oh, a Korea will be here. And now, for Korea, any a draw one and then which was at the young. We in their food. Overcome now the soon, a young Boswa, a young yin. She's a crab in my country. Papa, a papa. Najasi, Fira. Ira, Anna, don't me. Saka. Immediate in Chippy. who did Mene, Dew, Jassine. In Chippy, now, Miss Bina. Nano mamma, a penya, Mamma Musaye, the Jassine. Minia over. A son of the Edding, that he ain't here. Who said, Ubay, as soon as that year, say, and so in the year, say, Fadium Pong, more when you was. And I with it, say, maybe near. Na Bobia. This is Bratia Oba. Nana, Messena Macacra. I had some no idea to some. And the Bribia was a when I eat here. I can't see a sum there. No about Nobity and to year or honey. Is it Bia? I can't say a boy in now they are at baby. Eddie, it's there a yassi. I was over something. Now who said, yeah, one is here. It's wrong. Yeah, obey your teacher, your check. Bomodia said, Boya, it's our assistant. Now, if you are in a couple, Amado, and young Koso. Tinara, you are so up, so no, she will. Najamia. Seven previous. We look to it. And I do not remember. Meaning, sir, Winside a crown, there be a you could remember the first year or so. It be the meaning, sir, you may dear, they were wishing I show in your mamma. Who's over show when now, penny for can be me cut. Mira, mammy can be answered as a punch, I said. Mira, Adama. And a quite noisy beach. It's here. Ambabu. It's here. Ababa. Horse will come. Sounds so sure. Oban film with the apple. The man who about to do my head said, yeah. When you're so going to be a cat. It's here. Is the whole back. Bob, you Pisano, at you are no shoe. At your man, and let go. It's here. It's here. And so happens. Come there. Obviously, you were too fully brave, you were then. And we are saying they were so ready. About Nana, don't soon. One and a modern ball, the old chromacy. I don't know what this show would said very on and more bad and more bad. It's here. So bad to us for dear, to us also, Papa. Never knew.
adwuma no aba bɛɛ na adwuma ayɛ tene yɛtumi frɛ anɔpa awia ɔba bɛduru nso no bakyɛ sɛ ɔwɔ yi etie ɔwɔ yi ɛne asodi da ɔyere so paa yɛde nsɛm bebree bɛbrɛ wɔ baa no wɔ sɛ ɔnya ho abɔkyi nkɔyɛ mmɛmpene ne mpa wɔ mpra no no faa no kɔsi a ne na na ɛhwɛ wo a na ɔbaa ne no ɔko no wabɔ ɔyɛ frɛ sɛ wakye wahyɛ dɛm sɛ ɔma nkɔ na akɔ mpo no ebi nso akora na ɛyɛ nokorɛ na wodaadaa no deɛ woba no bɛsom yi yɛ nyinaa saa ne yɛfrɛ no aba bɛsi ana sɛ abusuapɛn ne ɛne n'abusua nyinaa de n'aba sɛ ɔno yɛ dɛm prɛ nso no nsi biribi kyerɛ pia etie ɛnyɛ wogyina ha ɔmo bɛyɛ wogyina no etie woanhwɛ yi wobɛwode ɔnyina baɛ woanhwɛ wokɔ ɔkyi na bɛkɔ etie sɛ odwuma pa na de wobɛba odwuma pa na de wobɛkɔ etie na ho bɛyɛ mfie kakra ni na ɔsom me nua paa mede to me nuanom sɛ aberanteɛ bi wɔfa paa sɛ bi yaa nso ɛbɛgyina akyi nti bɛyɛ a ɔmpɛ baabi fa wo nhyɛ yɛna sɛ obi nua ɔdaworo mu a na ɔka aberanteɛ no na madwene ne ho na ɛnɛ wode gyina ha yi o etie som a ɔsom wo nana no toa so mebu me baabi sɛ baabi a mesua nwoma kɔduruiɛ no ɛsɛ mema ɛsaa me ho kɔ na wonya kura no sɛ wo sɛ somyɛ no ɛna a wobi dɛ akura yi ma ne mmoro so etie adeɛ a na ada wohia nkurom a ɛku ntuo education ma wɔne mmerɛ wɔhyɛ aseɛ somasene mɛmfa nni agorɔ wodi agorɔ a ayɛ na wɔba wode ɔhyɛ bɛkɔ afei wokɔkora ho kwan etie wokɔ a adɛkyɛ a akua ɔsi mi wura ɔda roma famkyakya bɛrɛ mo sɛ ɛyi mɛta wotu wo afei ma wohu yɛ wofa nti ma ɔne mmere nkuntuo mmoa wura woni wura bɛka baabi aka sante bɛ mpɔn ɔfrɛ wɔ pɛ na ɔde ta wowɔ sua esuo mu de emu wɔ baba ɛsɛ ɔfrɛ mu wura mɛwɔn kran ɛsɛ na ɔte kumasi ɛsɛ nanom kwan hwɛ etie so ɔbɛsom no nanom bɛhwɛ okurati a bɛgya ma wura no ɔhɔ na nana nso bɛgyina so ɛde apagya wɔ wobɛyi wobɛto wodua no biri wɔ ha sɛ na da woyɛ asɛm ma wo na wokɛka a na nyɛ hyɛ wode hyɛ wode mmɔ ne kɔsika sika ho nɔkorɛ nkɔ na wura nɔkorɛ nkɔ na ade hia ɛne wɔsan kakra mo so bɛsɛ nɔkorɛ nkɔ a obi ka buru no na woka nɔkorɛ na memfa sika na ada wo ɛyɛ sɛ wo nkye mɛmɛ fɛ sika na ada wo ɛsɛ wo nkyɛ wodi akonnwa na ma sika da ada wo a wo nkyɛ mo safo na wo nkyɛ yi si wo abusua do ba yɛ fa buo mu abusua otu mu ɔba pa ne di wɔkyi ɔba ne di wɔkyi fa buo mu wo ti to busa panyi fa buo mu pa sɛ ɔtie bia ɔna dɔ bɛ gyina tɛma na ɛma akyia me ba yɛ mo so ɔfrɛ wo de me kanua kakyɛ na wɔde to foguo ma no na foguo ma wo bia ade hia ade ura ebuo no hia sɛ wobɛbɔ busua mu aprake to kora sɛ bɔɔl so pɛ so buo sɛ sɛ wobɛyɛ bɔɔl a yɛtiatia wo na ɔma pɛsɛ pɛgya wo ahoma ɔma ho bi so a kɔfo na bɔɔl aba so ɔwɔ kɔfo tufu ma wa nsɛ panukurɛ pɛtiri fitaa adi fitaa panukurɛ die nafa so wura mo bɛ tena ase mɛnka obi ka ase mɛnka sɛ ayikɔnkɔ dabi use your adwene use your mind mɛnka obi ka fi ayɛ kora sɛ ayikɔnkɔ saa de tutu ne yɛ nsa wo ɛtwam use your mind sɛ o so kyerɛ wa adwene o pere so kɔn na kama no bi si so so ne ho sampa o nim di ɔnyɛ ade hia oyere wɔ yi maame asɛm ato ne ho fɛ paa o ne ho fɛ papapapapa ne ho fɛ yie yɛanom no bɛtwe te sɛ onya akoma
Eso ya kuma. Eso ya kuma. Eso akuma ya kuma uku. No. Ninya so obe ya kuma na da manu akokro no. Ebi dan kan so. So awu. Ha, wo fe ya no beti akro menye. Nya eso ya kuma. O ya kuma. Ya spiritual why? Ebi kwa no bita sembe men. O ya kwa no o ya pro. Why he dey obi aba nche. Obi da sembe. Why? Ninya ba no ya kuma. Ba di ba ka ho. Se be ya oje ebi no. Ba de me dia no no. Etulefu. Me na kasa. O na so tulefu. Ha de mani ma wa yi kwa kwa fo. Ya esu bi na eso wa bi. E usu ba ji. Me ba pe no tin. Etse. Tu fais le rapport et tu vois pas non. Joyeux. Sabi on prend bien avec toi chipi, on va être tu moi nous comme home. Ouais. Ya misro mais ça c'est le pour tout donner papa. Ana ne wo so papa. So cheap investment investors le bon pour na pour compléter quoi. Là pas dans le pas non bien mais nous mais ka bon bien. Président c'est bien. We dear, my man can't chat for. One Timothy. This is a good one, Timothy be free one. Yo, a brand here. A do my dear. One a fata war. And the Ura, a down I will come one the Ama. And I know you know, some. So I went with you, but see other. You know what? A brother may buy the sister saving call you. So will be that one way I come down. You were soon, may train my son, Aboa. San also about be baba, that's also soon. So I yaboa, my boy, Uncumaboa. If you are going to send will be said, yeah, they are brought master man. Sapa not any possible faso, they are some more. I don't see a honey dear. It is a the radia want my cratching, which may rule them, a compare. If you are back, or my best sort you would ask me, would you make the wood you? So call Nansa can be. Now I want to say, over why one towards ya, the assembly back. Tidia, oh, ye be an, ye might want it. Now, what was ya? Oh, mammy, no, if I the minimum of 50 or report. So by my dandy, and see, you know, what's the asset napa. And when see now, you made the open in a tower, come on. Timira, it's our man. Makwai na wat onana onsi bibi enchiro Tuna ni mo sana na no nyama mira odawroma na nanu atran konwa na nanu adren ponfo e baaye nyina se odawroma esre na onana sibi Machami. Zam. Beti. On fama we kan no Kasa no for e de woman. Zam. Je kan. Zam. Dem kunya so fo nyara. Zam. Mi kasa mabusia. Zam. Mi abusia. Ya mi kasa mena na pam tu si dem. Zam. Abusia na mi kasa mabusia. Zam. Won die e media. Zam. Won shemi. Zam. So ha ba ya me betu ye e me wo fanom ne me nananom nyinara. Zam. Won ma de wo nyina da ho fi. Zam. Bi da timeni mo han mo musu. Zam. Mo timeni ba nyina ya mi akasa me na me nana. Zam. And then won su aba be kam. Zam. Ani nyina me dia seda e ba ma mi akasa me ba. Akasa mba se gos. Zam. Aseda be ma wo sei. Zam. Oh, ni ma pa wo ye. Zam. Se da kwesi da bi no fia no frɛ me se fada ye ba wo se momre. Zam. Ba no de mi akasa me na na e ba chia. Zam. E free ho a wo de ne ba chia me no. O fa krampo ni ye chi na me na ni mu. Zam. Afi mi dwen ho am se. Ma be man we de
asempa na akwada question ka kire ni Zam. Esuma wo som me no na se esum som kokora. Zam. Fatimeka me nana no mama bon na wote ya wona esum me obi anya bi. Zam. Me can pray. Me can pray fa. Ko me hu obi afia so aka se wo hene me som wo hene sei. Zam. Afeso me aka se konfere mpia mo sa so eche ke mu nyina de. Zam. Bi anche ma de da. Zam. Fri kontre so besi be kum fa. Zam. Anko bia ono ba ya chenye bia chema. Zam. So me na eniya wa wayin. Zam. Sida na be ma wo sai. Zam. Edo na de ba ya. Ono kura kuno so ni da kura. Zam. Enso da wo ba ya ono akasa na bere waka ho. Me baba no so wa. Zam. Na ne mami. Ei. Bra be jina obachi. Na wa bre. Wa ngona nkwanya hene. Zam. That's pa. That's mami. Zam. Asama mekam a kire mi akasa mena na o banne. O be so afna mo be so a kire am se dewu. Sumpa hene. Mi akasa ma branche. Zam. Aso na ba be so no menyi so ti shoche. Zam. So so ti shoche da na be ko. Zam. Da ro ba fi na be ka kire o. O ba wo transfer basa. Isi ade nyanwa nwa be ka se wo fi abi mu. Zam. O ba mandi ma gina ho. First na ka ba na ka ko da ho me na isi anya na na bi. Zam. Isi ano wa ba ho ba be se kontre wa ba se kunku. Kontre ti we we me na sa so papa. Zam. Be du fi ade a wonya me na e wonya papa. Zam. Be du fi mu sa fere de we da ohia ko. Zam. Sa de me du sa ne hene ma me na ko buburu. Zam. Me nchia mi wuro obra bi dan tenten da. Zam. E bi me chesa de bi na ma bu mu ase. Zam. Fi se mi wura no. To no. Zam. On na ma na bitia. Zam. On na ma na man sa tie gina se nyina e hu se da ohini bi ho. Zam. First one and ke bod the work of say Eastern region but ne ye hunu sate da. Zam. Sate hen sa no bi bani bi. Zam. Na da wo ho de. So that the what to so. Zam. But ne sate hen to me anu nananum da wo sa da wo abodro o mu to me ntene no ani pataje me ene de wo pi. Zam. Ti me pese ba wo ba no wo be ka mo na da wo pi. Zam. Mranchi wo krom ha. Subambo ne na ekoso. Zam. Pese obebo. Zam. Kontre ani benkuma ye bia still am unse ka no da ho ko shamlem do ba ka ni besi konkoso. Zam. Enu bone no. Zam. Sumpa hene ani sa konya ye bo wana se sum na abesum. Zam. Akonya no sum dwa. Zam. E ma me kakra na wo ye. Zam. So ya branch ye ye obo betumi akọ this assembly akọ pene ma ba. Zam. Former assembly man ete ye. Nhunu a. Zam. Environmental for nya dwuma. Zam. Na fe na eniema do de kro ya nya papa no. Nyina o ba ba. Zam. Asem da so pa. Zam. Nyese bia wo ba be swan no ba swa be ka kwato ho. Se de kontre kan wan na wa yi ase na de chinese wo so. Zam. Wo be swa be nyuma papa. Zam. Se niema wo ba ye una na million wo ba be to aso. Zam. Wo be ka me ho. Ya to aso na ni ya be ka me wi. Enche bia ni be computer laboratory. Zam. Eda ye bia no na wo bi. Zam. Ahu t-shirts nyina wo ne wona ma ko ye nyina ba. Zam. Ahu bonus nyina na ma ko ye nyina ba. Zam. Edi entra. Me hu niema wo. Zam. Na no se jase be ka kire no me se mo me dem ba ba ye dwuma. Zam. Ene ne jase ni duba bia ho prepas college wo no se da kwan. Fi se efia no computers na di nyina no mo na ba enwo. Zam. Isi amenya abre. E pese da usu ko na nim. Zam. Eye me da dwene eye me da so se daw. Da chi bi ye be sore no. Na se daw apagya. De wa ye kese. De wa tre. Akopinkum ni difa. Zam. Akọ to apuani atoye.
ne yɛ ka ne ma papa Ghana ne yɛ bɔ Dawudi Zam. to wo ba na nyewa dwere sa henie na fɛ na wodi bie enim sɛ manhyia de wo dɔdɔ ko bebre wo but this year de wo pa ho ba ba yɛ Dawuhene sompan Zam. na no ko yɛ no nkrofo bi ka kyerɛ manhyia sɛ oh chama je kwa kusha ya kwa plate net subampa ma wotra se Zam. ma ya untune Dawuhene ntra Zam. fise ne ma twa Dawuhene ahia no edoso sunsun bebere ne nenam Zam. akonya die sunsun woni sunsun ma untime ne obrempon ententimi nanteda Zam. no be sai na ma be de misato nsem na ma kye na ma pone sunsun kakra dia ma Zam. na wonso no wonam a Dawuhene so mpan ne ba afi bidi be ka odin Zam. sɛ ma bodi ne ho ba sana nso oso ti bɛbɔ ho ba Zam. anyiwa dwene sɛ wo ba bɛfa kumasi abɔnte so ɛde abɔbo Zam. anyiwa dwene sɛ Dawuhene bɛfa abɔbo Zam. kumsa akonya no a obi Dawuhene ɔdɔ na wɔdɔ wɔ fanom ani fie ho nti ɔde ma Zam. mema bebre wɔ ha ɔbɛhwɛ a ayi agyemantufoɔ waba agyemantufoɔ wɔ ha ɛba kakra wɔ ha ɔne ne yere ɛne wɔn na aka nyinaa mema ne bebre Zam. wakasa wɔfo sɛ ebu nsu ne ma ɛne wɔn ma sompɔ wɔn asom nti meba bɛto wo Zam. mehunu sɛ dum si ne abusua ne kɔ Zam. nti na wɔsɛ meti bi yɛ biribi to etu abusua no Zam. na nhyɛ abusua no animonyam Zam. anyiwa dwene sɛ ɔba abɛyi wo bia wode wo ho ba bɛbɔ fɔrefɔre nneɛma bi Zam. ɛda mehu na da na abɛkɔ Zam. megu so ma nananom wɔ ne sɛ alliance na no mekae yɛhum yɛmfa nyɛ som Zam. wɔbɔ ɛtwa ni yɛmfa nyɛ yɛmfa ntra yɛmfie Zam. yɛde sompɔ pa ɛne adwempa ne ne ɔhene nanteɛ Zam. sɛ ɔne ɔhene nante so ne adwempa pa wonim sunsum ne kum Zam. akwakonya ne kum o enti memete wɔ nom ne no sɛ medɔm sɛ wotumi wotu fie ka me ho asɛm a meme nkasa mate paa because memeda meda mu no na nananom abɛyi akyerɛ m seesei deɛ ɛkɔ so ɔkuru Zam. ɔbɛka so bi na obi na bɛka kyerɛ me o ɛyɛ akonya no sunsum no na bɛka kyerɛ me Zam. akonya no sunsum na bɛka kyerɛ me Zam. sɛ de wakonya sunsum atimu no dawu yɛka asante nkonya ka ho Zam. nti nnɛ woba bɛsom bɛsom sompa Zam. konkonya fie so sɛ metwa dwan sɛ mekɔ a na afei na nana ɛfrɛ wɔ nana wɔ ha o sɛde dum bi ayɛ na nananom bi yɛ no Zam. wɔhunu nɔmba ne paa so wɔmfa ai waka kyerɛ mu bi afrɛ no waka kyerɛ no kontre fra ka kyerɛ kontre na afrɛ me nso mehu so mamfa wɔmfa wɔn kasa na kasa ne baabi a ɔgyina Zam. nti maadwo no nya adwen papa na akonya no ɛne sunsum da wo kuro ɛhwɛ wo so Zam. saa sunsum no kura mu a ɔtamfo bɛyɛ dɛn ɔnim mu ase Zam. hyira akosɛkosɛ ɔpia sade wo bɔbɔ patagye me ɛna nanom tumi hyira wo Zam. That's him. That's a song. Asɛe ama hyebranteɛ no busua panyin dwa aduonum ɔbra ne ma nsɛ wura ɔnsi didi nkyerɛ Nura chama wadama. Yes, sir. de hyia to That's it. That's it. abusua panyin hyebranteɛ no din a ɔde bɛdi akonnwa no Ana ajuma. mo no akasa momfa mpa nkema no nkasa nkasa Ajuma itufu. Well, Mumfa, you know, Munyan Yeman. Now, what you could not money. bra na mpa mama What sort of call?
So fiti se na wo hwe tetasi o ɛno deɛ twɛn tetana nanim sa wo panpani na wo panpani na wo ntun wanye wa na da wo hene otum problem mero wada ma se wo kwada ka wo kwada bidin de pa mi twumese me nana ne nana ache metufo nana ago ye me nana mero wada ma bisami yade e wo frɛ ma na pawo ewie o anajo o desumo meba mira mama metu wo kwada
na sabre yɛnyina yɛtwa yewura makwan ama wase bibi akyerɛ no sabre nana agyeman tufo the asante daw sompa hene ɔne asante daw sompa hene sese di ne nyɛ kwame twumasi bio ɔyɛ nana agyeman tufo ti ubuna ɔnyɛ obi saa kɛkɛ Miro adalma na doi so nesena babusa shia penyine adehye kwaso dawo bisa penyi na dawo nese ona tise nyumre yewura cha ma da me bro esu so na ntu yewura na da ma enwonya nwan ne wa hye ne ma bushia eya honho ho aye fere wa da me bro yɛntimi hwɛ wura saa saa de bɛfa wayɛ ama yi yɛbɛhwɛ ne han ne asa akɔ wada abɛwuro na ɛsɛ sɛ wata sɛ ebi yi wura yɛ wade bɛfa a wɔde ayɛ ama yi wada ama ɛno nkyi na ɛba yi ɛfa aba mu deɛ a ɛkyima da yɛwura ase Miro adalma sɛdeɛ abusua panyin ne wa wo nana a wo nsa no ɔbɔ akonnwa ama no ɔmo srɛ na sɛ kwa wɔ hɔ a ɔmo do aseda abrɛw yo Miro adalma sompa hene ɛne na abusua sompa hene di sɛ nana agyeman tufoɔ na beto so anu sɛ di no bɔ ne hɛ nana agyeman tufoɔ otie o sai no ona na di no bɔ ne de so no ene de mi fie ni ne di on bɔ ye ɛdi bɛn Yeah. Miro adalma agyeman tufoɔ afi no kasa afi na buja na ina sa peke yo Miro adalma nana agyeman tufoɔ sompa hene ɔne na abusua Daud sompa hene Daud sompa hene asante Daud ehin sompa hene waba ɔse ne ɔne na abusua ɛba ya ɔdawromo adefɛfa a ayɛ ama ɔmo ɛnɛ dɛ ɔmo ntimi ɛnka sɛ kurowura wayɛ wei awie na ɔmo de ɔmo sɛ ɛtɔ ɔmo sɛ yɛmo adaase asɔre akɔ ɔmo ba ya ɔdawroma ɔmo kuta buroni nsa pantu whisky pantu bia adaka baako dɔkɔdɔkɔ adaka baako mira nsuo n'aka nan ɔdamro eburu odwampa otua dua wɔn mu adeɛ mira anafrempɔn abebio wɔn mu adeɛ nananom kumasefoɔ a ɛbɛtaa wɔkyi wabrempɔnfoɔ ɛbɛtaa wɔkyi wɔn mu adeɛ otumfoɔ abrempɔnfoɔ a ɛbɛtaa wɔkyi mira wɔn mu adeɛ anakyeame wɔn mu adeɛ mira adehyeɛ maa ne mɛɛma wɔn mu adeɛ mira wadawromo wɔ nananom atena nkonnwa wɔn mu adeɛ mira wadawroma odraba wɔn mu adeɛ mira ɔhene nkwafoɔ wɔn mu adeɛ ɔhene wadawroma wɔ secretary wɔn mu adeɛ ɛna ɔbambɔfoɔ wɔn mu adeɛ wei na onana agyeman for nana agyeman for a wadawroma nɛ ɔmo na so afra mo ahyia akyerɛ ɔne na busua mo de bɛda wase wura wadawroma na nea ɛwɔ dase eburu nana agyeman for ɛneɛ yɛmpere wɛɛ nana agyeman for ɔmo yɛmpere no nana agyeman for asante daw sompa hene ɔmo yɛmpere no
Grim. Why? Mana nya we. Oh yeah we. Yeah. Oh, that's Ninyaba. Eh, don't you understand me? Yeah. Eh, mama ba no tell you na. Mama ba no tell you. I mean, go and mow. I'm going to say, you know, over there, this is now for no. Yo, sabre sopa trase. Ono busha, on trase. Na some pa hin trase, grant many ye. I'm on fetch realist.